nti be pede ye te kokko so a nka ye ne ye te kokko so bibie dia dance Angel Group nkra charge 30,000 300 million yemmisa se miwura na najiman badu mi boni din a mi ma mi muso watua na wontua ye Kofi Adoma ankasa Kofi TV e charge 15,000 ono da nchen a Magreb e charge 10,000 ono na nchen wa yine nhemfu mienu akukudam ye na ankobia ene ba beka ho ma watua na mo aba ho abehwe wo Kofi Adoma nwanwani wo ye nua prekope oye bununi Magreb oye ye nua prekope oye bununi boy obunu mankoma osono odapajan a ejina ho ma aboa sono wiemu takraboa ene nsuo mu adwene besembo ne he batana ye ewo techiman sesi a eye osagefo na najiman badu wo ben na ne hu nipa woye ebede ne obeka osagefo program na bibia si na osagefo ayi nani yenim se bon twi ene ye panim nso ye tena ho no ebesua asante twi ede ne ma asade ne ba nti se confederation na broni aka ya bom na broni di suku aba na wa ama obi aye superior wodwen se hwane kasa ne bebe kire ye base ye besom na nanom eno so nkire se ye nkunkum ye nuanom aye ne besom ba bia be wo bia ne mesre ne se adwene pobi ta akira ye besre be akurase maka menweye bididi afia lekwiso metahwe Ayinka TV hwe video no le beboa opa ya mo akwa eba Ayinka TV se ene your first time I watch her yes na wa subscribe na wa share na wa like amai amu bibia gundi ekoso owo man se wo platform you so dada so a yes se obe share amai enne yenye opankese bi wo yenchen na anse na ebekọ no so midin de Adomako Benjamin ba dodo no afre me ala se ho jumadie ya yedi yewo jumako bi a omo so yase day by day enterprise omo ye jumako bi a se ope eye bathing soap ana se washing soap dia enkoho okom ho no mo na so abenye bi washing powder enkoho pad Pampers, mosquito coil, nini spray. Bibia ope. Audi adu dada setina juman. Oko day by day enterprise a. Ombinyama. Na open bulk purchases a. Oko no ma. Omutu. Ena face retail. Se oton bako. Eno so. Ombeye kuma jumama. Se uwo babi. Ewa chichi. Na se ope se. Eye omode manu wa. Problem ni hono. Omudi ni nyina ho adwuma. So open day by day enterprise a almost Sunyan station udru hon ma bonsan na se pay day by day enterprise omo hon and se udru Sunyan station na obisa obia sa akura o se panyinu day by day enterprise omo do obekọ enne ye ba be di bono ho nkomo buntwi a ya lanchi ho nkomo na ye ba be di manya opemu na nkasa wo mechen eye bron champion president Mr. Fosu Gideon ebekọ ne nchen na de wo hono ya hyase afi hono Mr. President menua memo akwa mejo so menua we de ne ma yinchira no correct ma hwehwe wa che no correct some hwehwe ni no correct aja umfu do so a wo ye ni nyina no correct baba edi kan obeda ho adi a kire atifo na wa che wo na de wo hono de yo meda sene akwanya wode amame mechia wahwefo ne watifo nyina sede wodi kan Fosu Gideon dada hia Bono Champion Association president ami di midjuma e wo Bono Champion Association headquarters babi a ye di sa adwuma we no kwasem ni adwuma he doso pa ene ma step edu da bi a mo hwehwe me a eya na ho brehi nti ho adaroma oba ne sa ho mfa nkyeye mi ankasa matewa se me fro na na ma hu se adwuma na ena ogusu awo we dey yenko straight to the point manyane ntie so ma lanchi asa buntwi no kra minua no kra na okay we dey come on be say aboa bi ni din de nkanka okay binum so be frɛ ne mfote okay ode wo si ne dan no ojai kodidi a dan he bebu okay ndi wo si nyina na wo di na tie he bi okay ti adwuma ye de yensa akosom he ye tetena
na ye kase ye ntua na mu bia ebeji agu nti ye koyanim no ne ya chese ba lunch bunu twi eye nokore chena ye beti asem foforo ade chen ye beti asem foforo bunu esore ampa se de na adoma hene e kan ye na chese eye nokore se ba lunch bunu twi nokore trudo minua se wo hwe manima wa hu se moma bi kitame mpo ansa na bebe lunch na wo fa chirosem a ye nyankopon ne ho asem wo mu a apam foforo he New Testament ya de kan akunchire ede akobono kasa mu bi ni kitame okay ye di kan tu sa na mo he kura mpanyimfo a beda no ne epe bibia be details ewo mu a wonsa ebetimi aka be enu achi ne bono institute anase bono man institute a ye nua kwaku ansuji abo eda no ene napamfo eka bom se da bi kasa mu hia na said ye brebi Peter Tosh okay no or say a fainted ink and as a pen is better than a resounding retentive memory. Say what they call monocasal pen a what try emma papa crying. What the true bibia what yes say was a watch here 2 team now what the word when cassia yet made the chibi be 2 team. O rebefi. Now mom pen here what the try emma case o fape when the boss wa be kai at the cora wo ye. Nti be mu say was ye twero ye kasa ahen na ye sua e wo sukuu mu. Ti say adwumade ne be de hyehye so agya nyame adom 18 ya yetimi kopa ho ntoman. Na no kwasem ni na nika keke wo behwe mpanyimfo atwetwo wuro ni ani ntini na nanom aban mu mpanyimfo mame mu bobi ye hu ye ne aye na na drobo hene ewo ho ye na na bono hene a wo kodivu a etuna na musini e de badwumade hi ase nya no nko ye nya former health minister honorable Kwaku Agyemang okohobi nya no nko current bono regional minister honorable Eba Bejina Mubi former deputy attorney general mpanyimfo bebre edi bani munyam bepiem bono family worldwide for bono champion association bono fiefo dom ne mpempem suku fo ne roman sofu panyini a wo bono regi begina de bani munyam eba bepiem a in fact na anika pa na hoye de oh nyame ani mini e san say eye abakosem ne ye kotwere oye he okay de obia pese ni din ebasa abakosem him okay na bono champion diaspora fo bede twen wankodwa ne ngoma eko obi so say awotwe wankodwa ne ngoma eko nti beso be ngoma eko ho nti beso ye dabe nyina ase. Wow. I wish I say you Bono Bible and sure. Bono Bible na you would be. Na che say ataje. Ya atende no correct. Oh okay, nice. Maybe say Bono ni asante. Nsonsuye bi o mu ana. Yo. We kra de asema obi say menya nka menyi ano. Nanso bibibi nti e wo se meyi ano. Osan say ye babet na ha ye kan bono ho asem baba ka bia he basem hia ye de na mmombono asem ne hia ye kese enti ye bo wudin a menim say asem ka keke ne ye de ka ye ne wuni competition bia competition da bia meka say bonofo competition here against ye ne aye ho se be ya chena be ye papa asen nora na adechie aye papa pa asen nora enenne but aye isi ye ni so nyina ne yensu a ase ne ye pese ye kora no enye obi dia a o ye ne baabi aha na mom o ka se wo kwahye a obi se bono twi ni asante twi difference wo mu a eye kasa baako nanso braha kire braha kire enye den ankwanta dam wati ase abonofo ne dikan ewa ha nti kasa hia akamfo musuakuo hi nyina kamzemani beka se memeka se medini de Gideon obeka se befre me Gideon wati ase sehwini wo se de obeka no asantini wo se de obeka na chimni wo se de obeka no na bibia dia dance se ye bono kasa no ne ye parent language a ewo de aka hi nyina de baye ntinsunsun ye edam ni se bono ye panyini ne aka nzema asante hwanhwan akwab ni nyina hye bono
ase nti difference ebu maane na che se me nya tiase a kasa na kan kasa ni nyina firi bono mu enipi of course said da bia ye ka no se ye ka bono asema bono fo ni dikan efiri old Ghana Empire etuto mua Sudan area ho etuto mua babe crosso voter lake ibetena modern day Ghana first nti se ye ka se bono ye panyini ana binom bede benti ase panyini a woye ne se ansa na ye be kampanyini he ye kampanyini a ye ti akonwa ne kampanyini na bono akonwa eye ade a achese ni nyina wati ase nti wo hwa 1295 ni yenya the first bono kingdom manetana wo bono manso ha nti wona ne be wo ba ka hinyina na bre bi duru ye he fa etebe ho efiri bono mu ene ma ye benya mfante fa atene ho besan yese be mobilize ya ekwa animu aduru baabi ne esane tibiem ene ne asante asan ate biem wati ase nti anokwasemeni root source of hiankasa ne bono ne aka hinyina bia edan bono yenhwe yenuanom de nkyirafo beba bedane nkyira a yetechiman hene ne ba wati ase aha ene ma benya din de nkyira wati ase nso de nkyira he enso koe enma ebedibinum so for many years na be kan fa ne afa bombofo ne achechede nka hwan fa ne yonko kane eya sense be menua no krepa no kre nanka mi bisa se e ba ne sen ne asante ne bono infante ne bono omo ti ba bi fa ho na omo se ye ti ye ho e den pa ne siye okay yehwa me basic knowledge in history ekra ka kire me se ebra population anase nipa dodo ebedori wo baabi he ema resources anase abode mu niam anyame de maye he elemete nti obi adidi ko baabi a nasum obejo no nti se mete ha ne ye nyina techiman ne ye wo tano nsuo ne ye sa ukota no ma bia numere 5 na wonya bi nsaaye na wati se subini eda wanchi achi ho a obia na wonko prepare ho amenu ya wontu nkotena subi so na wonko enjoy aha nti population he kosoro he ne ye manchemu bebre ebaye se obatechiman sesi ya wangu se leaders a edi mfantifo anim de beko mankesim batana yeda so wotechiman ha sesi ya na nanom agya ato a yesa mankwakwaye eda ho sesi ya me ne wo kasai na mpanyimfo he obunu mankoma osono odapajan a ejina ho ma aboa sono wiemu takraboa ene nsuo mu adwene besembo ne he batana ye wotechiman sesi ya da panyimfo bede sa aboa he nya ni bibi eni ketechira se nka ne ka na ne komu aha nti sa ne wote emi ne wow nti obunuma nko mu nyina firi ha ne ko oh of course wow mate de o kana se mate ase yipa na me pacho yamra back to bono china mamisa se sese no mon hyehyɛ ɛwɔ bono china nkasa hyehyɛ be na mo aya fa sese na mo si ye no mo plan ne se men kasa say abra meja miwura ne din wo mu da meka miwura meka doctor osiade yo osagefo ajiman badu fredua emse na nakeka ne ho na kokuduro mu ne ma ewo ye mu bi ma yetimi ekasa yi na kasa wo kanya wo ye me depa wo da abonofo he ya sori yo anokwasemni ya sori ampa nti sef kanene yankan asema ne ye beka nti kanene ya ntro yetwi ne yete ha ne yetwire wo bidia ne yetwire yede sebe okonkran maimu a besua ga binum sua adangbe oko tamalea binum besua dagbani kasa gonja fo sua gonja eyede ne ye bonofo na yekosua obi kasa abra yede he ya to na jaja mu bede sankofa ye nchiri mi ame na na dinkra one ne de dinkra sembo so bae ne sembo he ba ko wo de sign kofa ye nchiri nti ya sane akofa ya de ye twere agu wo se de be ya nchiri maba hawa ye famu because ye be ka se bra bedidi eno ni ye yusu ni ye fiem dada uko wesi ana BC na wo ko twere a esanse wo bidie ne wo twere nti ebi ono no be ka ne foforo a
wonte ase nti yenim twi hi ni mamamre hi na mmom kotwera na aye bibia ewo ho saa ne ma we nyina na yehu se emmoa ewo se yetwere ye kasa na ye ka ye kasa ne ye beti ase ye ma mmisa obibi wa da sonda ya wo kan brofo ana obi kasa ada wo sonda ya nya okurum kasa na wo kan mo we kire se hu hia se ye kunkyire ye kasa hi gumumam because eno ne ene ye spirit ana se ye sunsum anya contact dada nti I think say ya kwa mokua ne aye nkate kwan onyira ye okone dim nti se metimi aka na chese buntwi no be ko school by school of course na bia nkra no ma ya sha se sa pepe nti me die say me emfa ho se ma wie university mesane makosunya bunotwi na ma ba be kire bunotwi nti me incoming bunotwi teacher no me say oh nice nti does it mean say ebe call your friend is saying SS that is a high school and tertiary and I say basic schools nkwana ye di bunotwi ne eko se ye ka twi sese ya ana meka da gbani asemi obi sua firi ne nkora beremu a de kosua pon mu kosua nti saa kwane hia so ne yeso ye de he ye no ya sha se de ye de bekwa wie ye pa na usi dan na wa mmoso a na udam na nsu etobo na wie bo se wansi kura nko ye nti ye sua de firi nkora beremu na na se ntotofi wa musa de akwa kosi ne mpanyim fie so ye de universities na tertiary education sa na wote nice okay ye wo bunotwi na so na bibia me na kakra de me na ne se ye nim se bunotwi ene ye panyim nso ye tena ho no e besua asante twi e de ne ma asade ne ba ma me nkire omu we kura asema wa bi se ye me ye kase bono ye ne aka mpiesi aya na binum nte ase ne ye ba ne sen ne binum asore a ne afeni mo kasa well in 1923 okay na kwasi buroni aba bes establish ade a yefre ni colonialism okay wa ba be di abibrim anase Gold Coast wa be di yeso na obaye no governor biba in 1923 ewo Nigeria na ni din de Sir Frederick Lugard okay na ohun se da bi se ye ka se ye be di nkrofo esu a ye bebre nti ye be ya me yenyusu ba ben hemfo no ne yemfa ni be so indirectly na chese hemfo no beso be yesom ye what you say nti yenyusu ba ben hemfo ene ne be ye indirect rule a ye ka no nti odi kan implement wo northern Nigeria onim ne nti a northern Nigeria no ye Hausa state here so pa wo northern Nigeria nti wo start wa o implement ya wo mu sa aye successful wa di mu no wo ye se sa de a homogeneous culture ye kan homogeneity a ba mamre ne ban mane ese esansa akamfo ye baako ne ye firi baabi fa akonti ne ye nyina ti firi bunu nti ya mamre ye baako nti se sa de a mamemfa indirect rule hin eme impose wo beso na saata me beba baabi a behwa ho ne beprepre so a ho eden he ho ne begina nti wo hwe ye territory yi nyina after the defeat of Asante Bene Bessin signed mbra bebre the Treaty of Fomena 1874 nti na bene Asante ewa ntawadie kakra anase kitahudie kakra nti de ekokko baye ne se saade a yemfre sa area yi nyina Asante province what you say anase na yenye ne Asante Confederation nti ema ye ye kane he ye kokko shem Asante province anase Asante Confederation na che se bednia beto yeso nti binum dwene se ye hyebase what you say we ne edidi muaduru ba bia kwasi buroni eja ye ne obi ade ne ho ne ye nananom be de dabi sankofa he amekan ye jiri pesade a ye abonofo nti ye beko back to your root nti we are somewhere 1941 mpo ne yenya independence na mbom na ho mframa ebo se ye ba benya independence eno ne nananom ejina so de tebono nchempem led by Miami Nana Akumfiame o the third bacho wutie ni no be de tebono nchempem bono nchempem de nyina na se ye liberate ye ho Africa confederation hi a ye wo mu no obi wo wa bia meka confederation a wonte ase eye
kuoku a ya kan ye ho abom kuoku a ya kan ye ho abom for example to say ECOWAS okay what you say say ye nyina bo ECOWAS president ne wan see ye ni president this means say sovereignty and as ultimate power no lies in the component unit ECOWAS ni president but say Ghana wa president Nigeria wa president sa ne confederation he na ote bono e de ne ho wo ne hemfo ba beka ho nyina be so be wo ben hemfo ne ye nyina ka bom for the purpose of administration ti ne ye ka bom nti nananom start ye 1941 ana nana akumfia me odi kan na opere ya wokonya ne nua binom ema bagitum ohwa the initial train na no nana drobo ekan ye me nana drobo hene ekan se na ye DDT doma drobo techiman okay na behwe he benko bensentimi nti beforo ya akwa abase ye nana Kwame Ajeman no ode beka ho bi ba mana nso ho a beko bechem beko kukuom ne beko odomase nti saa hemfonso we ni kabom a bete bono nchempem a enne saa di hine da ye situation so ti da bia me ka se bono nchempem o chen me panyini bebre obi ana be nwo me maame wate ase nti saa ne wote ne ye dede ye ho nti se confederation na broni aka ya bom na broni di suku aba na wa ama obi aye superior wodwen se hwan ne kasa ne bebe kire nipa na wa ye superior no ne kasa na of course nti nananom edikan hu ye ejina so ne bete bono nchempem na nso bibi nti antimi angina ho afebo ne yetetoye se ofwa nkanya ye ne ye be sole sese ye beye edini nti ne ya aba se ye beye nti ye beye so ne ye niye eno ne me ka se mani age se nanadoma hene ka se ya asori ne ye sori ye ya ko extra mile ne nananom ko ye ya ko bi aka ho e ma obi ahu se bono ya asori ene we si Ghana na asem bi bape obi ehwehwe bono nchempemfo nya sa na be aha e kire se ya asori ampa nti ne ma eye se bono kasa akoka akiri wo na twere mu ne nyamom se ya hunu ne ka nra na ye behu ka ye ne ma hwe egu ya hu ne hyehye menua wow this is unbelievable ene dem metie nsem na metie nsem so abusua so hu de ekọ obi tenche obi bisa die nti ade ne siye ade nti a eye bono kasa no o man kan se die bono asori se be kasa o te won ma be bisa o ba dwen se bono ye nhwehwe ani na nso na bibi ne siye nti e ma asa ade no e ba wo ho no ma what de ekọ ye bia what bia se according to the history eda ho no ye try nkomodidi so mesedaw so o hwe dwumadie na won hye ya na wa hye mo bibia na o musunya bibi emfiri na enyina enya aba bimfiri enche ye be sore ye dwumadie yi so nti ye nko Mr President ne nchen na emisa na nsemfu aba akommienu bi na ye nsore dwumadie so Mr President minua we die ye di wie no na nsan tintan fidie so bibi abeto so na me ba won chen die na ese miti bisa ho asem kakra efa Kofi Adoma ni issue ya asori na nsin ya se Magraham aba be kan bi se Kofi Adoma eye atuduro no kan ofa manie bebere mu na eye osagefo na nadoma ahene antimi anye bibia anye de amfa ho ebesi nne aye kesei ontimi nye hwenfa ho ontimi nkoche a mepa cho edi na nsi betima ka bibi kakra fa ho ama bono nchempem flag no correct no emani a centrode ne hu se edam okay hu se akokọ ba tan na wonene mma no correct mono eyam ye nti ye kala we kire nhaban ana se vegetation ayewo kwaye we e kire se ye yam ye nti ye gibia ne tena ye ene ne bono nchempem de dua kwaye dua hokwa ya njehwe nti binum timi ka se mankwa akon me de minim se nka akontokwa kora ye fere but ne ntokwa ne binum di tube ho nti ye ya sase nyame ne dodom ye ene ne fitayi ne yellow ya wadase ye minerals ayewo nti be pede ye tekokko so a nka ye ne ye tekokko so bibie di adanse ye nche Ghana bia behu
ne ekita gold ewo ha sei na we kura de kala se mechire mu keke akokọ ba time we mpanyimfo be de wotia ba na wonkumu ba Kofi Adoma Nwanwani we ye nua prekope oye bununi magre he po ye nua prekope oye bununi ne emetimi maka ne se de be ka ne wonte sa na me ankasa meba be chire mu bere papam we pira ya wehye ne well se ne ho ntono na mbom se bifom kuma bimfom nwa ne asihi wa asi awie ne ye hwe ne se ahotomra na memi wura eye osagefo na najiman badu se wo ben na ne hu nipa woye mpo ne Ghana ha ba ben kone nchempo bibito no pe na wo frɛ osagefo se wo mra ebe de ne wo be ka osagefo program na bibia si na osagefo ayi nani wa ase na me de mesre nipa himbia wo na dwen ne approach a wo de face issues nti mesre menu ahenom ne me ka sese ne mesre menu ahenom ye base ye besom na nanom eno so nkyere se ye nkunkum ye nuanom a ye ne be som asem we ye besepa ne koni ahaman na me address ya asem we nti me mpese metumu nkyene bebre na mom ne be ka he wonte sa ne metimi aka sese ne se be charge Angel Group nkura charge 30,000 wow 300 million wow yemmisa se mi wura na najiman badu mi boni din a mi ma mi muso watua na wontua watua ka wow Kofi Adoma ankasa Kofi TV charge 15,000 wow ye wura watua sa aka he ono da nchen a Magreb charge 10,000 ye wura watua sa sika hi amabe ono na nchen wa yine hemfu mienu akukudam eyeye na ankobia ene ba beka ho ma watu anamo aba ho abehwe wo be ba bekita boa mu ade bekita nima bebre ka ho eduru se meka ho asema me de details in betudwa nti wada roma ba bia be wo bia ne mesre ne se adwenipo bi ta akira ye besre be akura se maka menweye benhwe ni ye ne emetimi maka sisi ya ne wow abushia na chese nsem wo ho no Nyankopon ya adoma na chese all the details ebe babonti enche e bon champion president efunanu na babonti say Nyankopon ya adoma obaba ba kire nsem mu na ya so dwumadi enu so no Mr President Mr o de last words ebe to abonti na de wo bia ye da to so na ya pon ya fi dwumadi yo abonofo a ho hweye Ghana fo a ho hweye ho a ho pasundwie ye kan bonasem ono nkyere se ye tan kasa foforo bi ana se kasa hodo bi a aka na mom wo ye wodie ye na me ye medie ye a ye kan bomu ana ye anya unitary state a ye frɛ ne Ghana wati ase nti mesre obi am bright corner wowo na menuanom abonofo so abetie me ba abewa ha ne ba abewa amanone bede wonsom eni nipa ye nko aye ntimi ntena ha nye hummesomu bie na dwumadi a ye di eye project sanitation niema ekeka ho he wakọ wanu amaye yemfa sumwie ntina ma wusuban enadi babi a wo bia se wo ye bununi se de yewura na najiman badu yekọ ne nchen wokobi o se mahunni obia tem mahun kasentia wo hene bi bono ne mfonko ani tusafutuo we yekọ ye nana o se ade ye akumfia me ho o se ne mani gye ho ne se hunni obia tem yekoye nana doctor ohempon ye bu asiama atebubu o se me huhu amani age hunni obia tem ye nana osena kofuna nana tabi ya nkyira man hene o de ma hunni obia tem ye nana afram bedempon o de ne ho eyesuma man hene o de ma hunni obia tem afemmani biem ne ye hwe ya fa ye nana no mafutuo nti mesre wo ye bono ni wo ba bia even at the face of extreme provocations say watamfo he ye wa ma obufu sempo a yentie ye nananom afutuo ye flag he na komam anase mfimfini fitaa ne da ho ya komam ye fitaa akokọ ba tan so ni dam ne nemma ye tiaba na ye nkumu ba meda wase menua wow utiaba na nkumba abusua ehai namre dama kwan na edi adwumadi na bana yiye na ansa na ebe soro so mamen kan for day by day enterprise day by day enterprise omo eba bathing soap washing soap enkohonum
pampers na yɛde bɔ nkwaraa na yɛde bɔ mpanimfoɔ ne nyinaa ebi wɔ hɔ kɔɛ ɛne spray anaasɛ deɛ pamanches so no mu bi ɛno nso ebi wɔ hɔ no deɛ na wɔpɛ afiri day by day biribiara mo wɔ bi afiri sɛ wɔpɛ biribiara deɛ akɔ day by day a ɔsan bɛka sɛ wɔpɛ no bebree na atu a akɔ day by day a obɛnya saa na wɔpɛ no maako so ɛna atɔ a akɔ day by day a ebi wɔ hɔ nom sɛ wɔwɔ akyikyikyi na wɔpɛ sɛ wɔde ma no a woni problem rather sɛ wɔpɛ day by day akyiri kwan a wɔbɛtɛkyi man Sunya station abɔnsan ase pɛɛ wɔn wɔ hɔ nom sɛ ebi apɛ sɛ wɔwɔ akyiri pɛ sɛ wɔfrɛ wɔn so wɔn number ɛwɔ screen ase na wɔapɛkɛ na wɔn adi nkɔmɔ na deɛ wɔ hɔ biara na wɔn aka wɔn de wɔn ho dwo deɛ wɔpɛ nsa bɛka yɛsɔre adwumadie so dasɛ nnɛ anaasɛ abere ne abere biara akɔ so hwɛ ɛyɛ yɛ page so na deɛ wɔ hɔ biara no yɛbɛma wɔn nsa aka yɛsrɛ wo sɛ wɔbɛ subscribe na wa like na wa share ama yɛ yɛda wase sɛ wɔhwɛ yɛ nyame nhyira bye bye